bompa yes rade obekasa kyerɛ wasiesie na daakye nya baabi atena ebusa we nyina we Yesu Kristo de mo Amen. Adofonom ene erade asɛm a yɛde brɛmo no yɛfɛfiri Peter nwoma edi kan timienu yi monkunu kɔpem dumienu 1 Peter chapter 2 verse 9 to 12. 1 Peter chapter 2 verse 9 to 12. Wose na modie moye abusua wayi won ahina sofokuro oman kronkron oman wafa won aye ono ara ne de se monka de ofra mo free sum ba ne han a eyemwanwan mu ayeye enkyere yemudu ba ko adofo metumfo se ahowo ni amafrafo se munyi mo ho emfiri honam akono a ene wokra no di akono ho na momobra pa amaman mu na de wodi mo ho nsekro se ewo mu se ene bonyefo no wo hwe mo ne ye pa wa hye onyankopon mu onyam ensada amen Amen. And you share the journey to a better future. The journey to a better future. Akwantu a ye tu akọ dachi asitina papem. Dachi papa bi wo baabi o. So bi beji Kristo di sane kraje nkwa no osachra mapa no afiti sa akwantu yase. Na ya kwantu a edi ko pie anigye edi ko pie asetena pam sasase sumpo kra no a edi pie baabia yanigye ebewie peye Bible ma yehunu se ya kwantufo ya manfrafo wiase ugidi ni bia de o se hye wakoma so no de o se o ka ni se ye mfiri krom ha ye twam akọ no kwasem so onipa bia no ofiri wiase ye nyina ye twam akọ ye betwam so akọ ye kono maako ai ye kono maako emre bi beba Yesu beba befa ne de edi akokra adofonom anu nti saye ni ayeye amanfrafo eni akwantufo ewa asase so yi onyankopon afreyen se yentu sa kwantuo ya edi ebekọ daacha setena papem kwantuo etunu wo Yesu Kristo mu na mra yetu sa kwantuo yi wo se munyi mo ho emfiri honam akono a ene wo kra no edi asie bibiara ebesi ukwan a emo onyankopon tie mpaibo emo onyankopon enhwe wanim emo onyankopon hrawo ema nyankopon ema won koso pa emmam no ebeyi onyankopon adwempo afri wo so no oso twemu fri ho niema nketengeti yebo bibu ye ni gu niema nketengeti so na yo we si ya die we die nyankopon no ate ase da bi o onyankopon wo nso no he has a standard se wo busu no amfa anya adwuma wose ompai bompo eyo na chiwade na se ye no kwafo a Kristofo mapa a ye akwantufo wa asase so yi eno na bemu onyankopon eboshe bi efa ye ho no ni nyina bem na daachen ya setena ye hwehwe se ebesi ye no yenya baby pa kwota na asiye ye nso wo Yesu Kristo de mo Amen. ya na meka ne se wanko heaven ano aye den wa bregu ai se wanko heaven wa bregu ewie ase ewie ase ayetie ya en sohwani amane bebre wo mu se wan sachra no wanko heaven na ne wan mewi ase kra keye no wa bregu a journey to a better future eye akwantu a yetuko asetena dacha asetena popem point edikan the promise of a better future, the promise of a better future. What shall wa say say ye benya dachi papebim atna ye toss me the path to a brighter future, the path to a brighter future. Aye anamoa ye to ediko
dachi fefenum ai dachi fefe ye taught the pilgrim's journey to a blessed future. The pilgrim journey to a blessed future. Aye akwantufuo akwantua yede ko dachi inhremu. Dachi inhremu. Point number 1, the promise of a better future. Onyankopon bosha wa hye say dachi yebenya asetena pa emwatena. Matthew tiduba pimodio no wotwe. Matthew chapter 11 verse 28. Matthew 11 verse 28 was say moye adwuma bre na wasoa mo ne so nyina wana asoa mo Satan ne nkrofo asoa mo ne so nyina momra me nchen na mema mo ahome. Hallelujah, amen. Ahome onyame bosha no woso ba me nchen a mema wo ahome. Mo ba me nchen a mema wa yedai ahome. Wo ba Awurade nchen na wo ba Awurade nchen no yemfa no hunu yemfa suban boni ne ba ne nchen yede adwen sachra so be sachra wadwen afri wakwan boni ho eno ena do beba Awurade nchen eno ntina waka na asem se mo hwehwe oso an mi de ne tene kane no de aka bia be dan wo de be kam ho wo enti sie sachra ya dwen free akwan boni ho wo sacha wadwe free wakwan boni ho na bie wakoma mu meradia eno ena wonyame bosha efo asetena ho ewa asase so eni asase fufraba ubetima ko shemu bie. Psalm 81 enwoma dio wotwe baako yimudumi ensa kopim dunsia enwoma dio wotwe baako yimudumi ensa kopim dunsia ao sami man tie mia se Israel nantema kwan so enka erinche na mabrɛ atamfo ase na madane me nsa metia won ahohiahiafo anka Awurade atamfo bebrɛ won ho ase ama won na won brɛ enkyere inkosida na odi ayuo pa benyane won na me de obotamu wo bema wa men ugidi aka amen pa amen. Won ahanu onyankopon dia rehuo bi wose aw ankame man enkeni pe bomidin enipa sorry akwatena so dem eno enka wo mu tie mi no ma nante makwan so a anka enche na nkama brew atamfo nyina ase anka ba yi akwansidie sisi won kwan nyinara na nkama din kunima ma won anka wasefo na wo se won wo yare do ma tete won amane da won so dadwe da won so anka enche na nkama yini nyina firi ho adofo ahudi onyankopon ka sitie ani wo sisudua wotie nyankopon asam no anye sitie ama emfa nhramra wo emfa nhramra wo wasi anka enche na mabrɛ atamfo ase atamfo ntimi mfo ani hu ani de odi wani hu nyina wasi nanka madane me nsama tia ho hiahiafo nyina won wa hiahia wo won wa tietia wakwa nyina kanche nanka madane me ho atia wo nyina anyina wasi anka Awurade verse 15 no anka Awurade atamfo bebrɛ won ho ase ama na won brɛ enkyere nkosida won brɛ ateti obunam me mane nchem kosida na odi ayuo eni panu no enkoso panu no asetena panu no benyane won na me di obutam wo bema wa men. Hallelujah, amen. Obutam wo only from the rock onyankopon kwa wase obutan no obutan a dendenden gase ugru adepa bia and wase onyame oboye no wase nipa bi wom wase awuo bi hyem enipa bi hye ni awudi woni go se enye yie ba bia woti a wase enye we dia hasetre dia enye kuro we dia enye ba dia metie dia enye me ka me kire wo hunu nyankopon yie na som yie a enim se
woti abrochire enim sɛ woti kwayem enim sɛ woti kumase enim sɛ woti Ghana die wonyankopɔn ahyira no no ayɛ dɛn no ahyira no wati bi mu nkwa abrochire mfa nsansamba ya dia dwie bi mu nya de me tukwa kwa abrochire ne meye yie tukwa kwa abrochire ne meye yie enso me no kasei bisa won wachi abɛkyerɛw sɛ Ghana fo bi ne no abonte o mo sese duane bola mu no mo yiye duane die ɔte krom ha so akabi akonti ɛnyɛ saa adofo no Awurade hyirawa no ahyirawo hallelujah amen na obɛhyirawa ma wo dacha ye papa na wasakyerɛ wadwen na watwo mo afiri antre bia ho nkrofo bi bu ba bi nyame bua ne oboa no ho Awurade wobɛtima bua ho Awurade mo wa wate abranti a wutie me maame aketesia sɛ wobɛtimi aboa wo ho a Awurade mo wa enyema bi wɔ ha wonyankopɔn amma ya dom a yɛtimi boa yɛn ho akunya sio na akɔtena so a nkase nyame boa na me ntena se dabi edua nyumre na wo mpa wɔ hɔ na so pɛsɛ wo da ada uhuru to so no ada mpa yɛtete sɛ Awurade mi Awurade me da o dabi empa no wɔ hɔ a no uhuru to as yɛde si wani mu a ubon pa Awurade tie aduane ho na ya won sɛ ya na ade kom no what tie di ɛnunti wonyankopɔn yɛ niema di a yɛtime boa wamma yɛ nyansa broni se common sense a yɛtindi yɛ niema bi ɛno no yɛ nia obia time yɛ wɔn na niema bebre wɔ ho a yɛ dan nyankopɔn wana no a enye yie ukwati no a enye yie wayɛ kokromotie wosa no bopa enye yie ɛnunti na ɔwɔ sɛ wohunu sɛ wodwane ba onyankopɔn nkyɛn onyankopɔn bo nipa pɛ onyankopɔn bɔ yɛ no onipa na yɛ ne ntam yɛ kama bɔne ba yɛ ne onyankopɔn ntam tie Adam kura dwane kɔsie wɔne ne kɔsie no onyankopɔn tie ma Adam wo he was Mishao was Aden what you say at the Abba Michel se many and what could be was your banner than a man she complain kasi out the man I've had you 100 pedia 1 year I don't know so one such a when you're crying in a tear who crying in a tear won't really power the moon oh when you pay and one so and the penny in the moon so nipa wakoma no enye Awurade dia onyame momra mu a da bia na complain na mama na o kasa ena media bomiye ena busia boni na medam ni ade enitina ya me se sacha ne nyame mie woni wonya adwen sacha papa ubehunu se wonyankopon asem ye no kore wo se ye ni adoye ne bedi mechi menkwa na nyina hallelujah amen wo se ye ni adoye goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Oh, so when dear Radidia near Bayano, oh, Ubekas, would the Akudron in Abeka, Neradi will be a pron ama, Hebrew form man, etidumi and say, you monumencia. Hebrews chapter 13, verse 5 and 6 was it. Mon mercy can ni bram mama bra boom. Na mon predi am was so efi se wonoara nyankopon na kase nirinya wo nanso merempa wo da na emaye di akokoduro kase Awurade ne bebuafo minsuro onipa betumi ayeden sa quotation me kai sa me kokanu Old Testament wonwa aya omuni Bible muntiasia no omekasi o sofo we dey Old Testament quotation na okotrache wakache wonwa wo ho okache unim so okache Joshua asemu ya mekodi kakache Joshua na die ntine onyankopon di kakache Joshua sanse na Joshua wo yesitie ma no bibiara onyankopon ka fa won wo yesitie hu na wo Old Testament no wo ho so ma won wo yesitie ma onyankopon wo the New Testament mama kan Joshua 1 verse 5 Joshua chapter 1 verse Joshua chapter 1 verse 5 was say the imunum no was say
Erade asemse biara entumi nyina wonim won kwanna nyinara hallelujah amen sɛdeɛ ne di Mose akyiri no Sara na bedi wakyiri merim pawo na be meri inyawo wo merim pawo na meri yadan binya Hebrew for man tidum yansa no yimu enum no se momma sika Ibrahim mama brabom na moni so de mowo efri se wonuara kase hallelujah merinyawo na merimpa da hallelujah ye yesitie me Awurade onye dai ompa yenda wonya yenda oka ye ho yakwan nyina wati woka ye ho yakwan nyina odofo wo pesa wasetena wom samre ekoyie na yankunimdie ni na woda achiasecha so ye papa nanti nyankopon akwan mu na nu na di nhira ne nkosopa bebrewo sacha wadin insiesie bi oso ye bia siesie kama ne bomodin facility etnase no nyankopon be bia prono kase no ato wanim wo Yesu die ma amen point tosumi no the path to a brighter future ekwan a ye nam so ne anya daachi fefe asetna enya asetna fefe mu etna mebu semeti du enan yimu du nwotwe Proverbs chapter 4 verse 18 cheniye pa wo fa Bible na essence one science wo Bible ma science wo Bible mu hwe yimu du nwotwe Proverbs 4 Proverbs mebu sem 89 yimu du nwotwe Proverbs 4:18 wase na otini ni kwan te se owia han hallelujah amen ekoso hran kodru awia kete otini ni akwan no wotini ni akwan wase etise owia han ekoso hran emfa ho ne nsohwe beba emfa ho ne amane beba kodru awia kete hwede to aso no enu de ka mempem ma nanso nyame atroato wose abonefo kwanti se esonka bi onim de ahunta wonhunu de ahunta wonhunu wonim de ahunta no abonefo kwan eye esonka bi no so atenefo kwanti se owia han ne koso hyen kodru awia kete atenefo kwan no hwe babu sameti ba ko imudu wose meba selibonyefo jejewu a enyedan empre ye wa bonif awia simra ye droi so antwe ya bonefo bejejewu oh mienko chakakra oh wedi so num na edidi wedi yenko broni bi oh mienga we wadi watema mienko kakabi nchire no we wasisi wa no asisi ni bi ansa na no wanhwe wani musuma nhwe denim ose meba wasachra wonyame anim asa meba wasachra sene bonyefo jije wanyadan empre eni so na wanyira wo kra minianom enu nti wo ba pamfo from 1 Peter chapter 2 verse 9 no Peter manedi ai etimi no yimonkuno no wose na modie moye abusua wayi won ahene asofukuo oman kronkron oman a wafa won aye wono ara ne de samunka di ofra mu free sumu eba ni han wafra ya free die sumu otmen kan trasa suba boni mu na nka se erade no atimase kakra we na nka mempe na meyo krono na obo asisie na obo akotro bi kunu ho udi obi ire ubo krono wa adwumam asisie na atim definitely and na nka won a erade ayi won eni gisam ne se wo ye kristo ni mapose na modie wo ye abusia wa yi won
ahina sofukuo oman kronkron oman ya wafam onwara ne die se monka die wofra mu free esumba ne han mu no monka na wanwade na yeye mommana sam dero mani pa nyina ntie wasacha mapa wonka wa no ntum obedi Awurade ho adanse oh yemudu ba ko se adofo mitumfo se ahoho ni amanfrafo se munyi mo ho free honam akono a ene wokra no di akono honam akono ene wokra no di akon na momo brapa amamamu wote momo brapa ewa amamamu fo ne won wan sachra ye no wo se wo ye Kristo ni abobrapa wo mu nge se ni ma boni ko so na so ye bi wo mu ye nfo na ye bi ni anya nyamia ni nyeho na so ye bi na ti wo ye Awurade no da wo ye sa Awurade mi epro ne mawo na sometimes me Awurade a obetini David ato sa anwum anyuma duonum yensa obeti endo na bema wo ni David ato sa anwum yi ato nwum se Awurade ne mehwefo hwe enyedan ehia me wo wasi omamide adidibia eho adidibia from ojame konsu ahoduo odwodo me kra ode me fa kwanten ni no so ni dinti ode me fa kwanten ni no so sempo me nam owo sum kabibon mu a min so boni biara efisa woni me na wo ho hallelujah amen so one time Awurade ne wontra o woni me na wo wa ba no poma na chichire me re chichire me re oto me pono wa atamfo anim oto me pono wa hefa atamfo anim because ben fon hu se menyeska omba shiska no men fon hu se menyinsa omba senyinsa no that be o Kristo ni Nyankopon hirawa no hirawo wase woto pono wa atamfo anim party wo your party wa atamfo o hirawo atamfo anim what me promo matamfo anim wo de engo fomitrim ni kruwa ye maye den ebuso hallelujah wo peso kruwa ye mabuso a srerade nantina kwam ne di asantrene me ye bi atua ne ka me kyene so wo sa de me nyina sinhira ho kwan ne wo bumani che me buni bi ne nyina sinhira ho kwan na wonni Awurade nam a Awurade ka ho a sa akoma boni adwen boni susia boni no onfa nante o onya meka Onyankopon woni ne nam a wo se woto me prono atamfo anim wo de wo fo mitrim ne krowa ye mabuso ampara ye ni adoye hallelujah amen ebi msi o media balance na di meche media memeti hey. Goodness and mercy shall follow me. Goodness and mercy shall follow me. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And para ye ni adoye ne bedi mechi min kwane nyina. And the secret behind it, if we say Awurade ne me hwefo Onyankopon nam dem ho atono so. Na ose ampara ye ni adoye ne beni mechi min kwana nyina na metena Awurade fie da jemesu eme pa amen maye mompaye enne ye de isia e beto aso bomodi ne bie wakoma mma Awurade wate ogidi ni awabamu abuo meni asofo abamu abuo enam se ne bonyefo atwa ho ahia no ese won ayeyie agyawo ese won de omo koso agya hwe kenkan anyuma de osommi ansa bohunu se Onyankopon de omo si ba bie hotro enche omo nyina ba pepa hwe na wo betwam akọ wate enunti jawa kuma mma Awurade ogidi ni shohuden twofri de onyame mpahu na trasem Awurade na behunu se Nyankopon yi obema ye ni adoye goodness and mercy the angels of God who are goodness and mercy shall guide you all the days of your life.
Nyame tumfo ede wase pi na de wo Yesu Kristo de mo. Amen. Me ede wase. Me bompa yese wase mo ne de wodi ama wo mai ebe hye won den be hye won krane asofo mapa gidi fo mapa Kristo fo mapa mo asem nkanya wo Yesu Kristo de mo. Amen. Obi biara wo pem so aka ne bone ache wo Awurade hu ne mobo ne fa cha no na gine free ne bone mu wo Yesu Kristo de mo. Amen. Ya me se shomodin ma won trene no a ama wawura okwan ya hyem mane hyen na ne bonyefo atwa tenefo ho ahyia da hunu se ayese wosum Nyankopon na obia ne won so wosom Nyankopon yie emene nim gu ase Awurade mo asem nso aba o matiefo nyina mu wo Yesu Kristo din kase ne yebom paye. Amen. Odofo Awurade nhya wo pisu ati osofo Yaw Osei Owusu dipala so penia wo kuma santas na den sempe ebrewo Juada ne brother bia ne de Awurade asembra wo ha Yankopon ya admo kire beto aso me number ne 020 8177 530 020 8177 530 and 024 3865